Mefiri dɛ ma ɛna mekra me maame sɛ meba Kumasi aba abɛdi pa. Nti meba mebɛhuu bɛrima bi. Mɔ kra wo maame sɛ wobɛdi paa no wabɛsan abɛhyia bɛrima bi. Ɔnsɛ wusu. Woduru heaven a, Mary Magdalene de akasaeɛ bɛba abɛhyia wo ama wo dan no mu ada. Alice. Madam. Wobaeɛ no ɛdii sɛ ansa na wohyia bɛrima no? Mepatwo me ba na me wɔ me nana baako hɔ but ɔne me ma ɛnyɛ ɔno na ɛwoo me maame ɛwɔ Ɛwɔ borɔno bɛɛ so? Kronom hɔ nom a supermarket hɔ nom. Na me so wobaa Kumasi ɛdii sɛn ansa na wohyia owura yi okura Ghana name yi dan? Mepatwo me ba no deɛ me bra na ɛdii kan de me baeɛ na wɔ Ɛdii sɛn afe anaa bosome sɛn ansa na wohyia no na Mepatwo me akɔtwe ba mpene? na mekɔ me ba na mekɔ nti mɛfa no sɛ Edi wei ansa na merehu Kwaku. Ɛna ehuu no na ɛdeɛn na aba? Nti ɛnam n'adamfo bi so na ɛmaa medi huu no na meka kyerɛɛ no sɛ mepɛ baabi a mɛda a mɛyɛ adwuma. Ɛna boy no yɛfrɛ no Kwadwo ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔn ankasa wɔ wɔn fie nti baabi a mɛda deɛ ɛnyɛ problem. Ɛna mete aseɛ maa Owura Ku na me ne no tenaeɛ. Kwadwo no na ɛka kyerɛɛ wo sɛ baabi a bɛda no nni problem? Ae, na Afei ɛdɛn na Owura Ku no. ɛkɔwie Owura Ku dɛn? Wɔsɛ yɛ owura kunu wɔ mo afie ɔmo afie nti baabi a mɛda deɛ ɛnyɛ problem sɛ mete aseɛ ma owura kunu a ɛyɛ ɔmo afie abusua fie wɔwɔ ne dae. Ɛna wote aseɛ. Nti mete aseɛ maa no na owura kunu no akyiri ba de junior ɛna kwadwo no ka ho mmarima mmiɛnsa na me meyɛ ɔba nko a na me ne ɔmo da dae baako mu but na yɛn nyinaa yɛn da kɛtɛ baako so na me ne owura kunu no. Alice. Madam. Hey! Wotumi nya akokoduro ne mmarima sɛ kɔda adan baako mu? Mmiɛnsa. Yo, mame wae, meba wae. Yo, ɛyɛ. Ɛno nso deɛ ɔbaa deɛ wowɔ tete wurom afoɔ akokoɔdurufoɔ saa ne mmarima mmiɛnsa da a ɛdan baako mu a, ɛno nso awieɛ no Hana ɔde ne ba baako bɛma wawade. Ei! Nti na wonsuro? Mepakyɛw dabi. Yoo pakyɛw ɔbɔ herbal and medical research center no afiri yi ɔse woyɛ obi a wakoma bɔ kimkim etipayɛ dendenden gyina wo so mogya borosoɔ woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ obo ne wo kɔn hepatitis diabetes awoɔ mu haw typhoid ne ayamukuro deɛ a nokorɛ nie Asoɛeɛ no hɔ ara na ɛbɛboa wo. Adoato Adomanu last stop yɛne Sɔfo Maame Kenke di animhwɛ. Mpakyɛw frɛ 0257 472 506. Lydia Fashion Arena sɛ ɛyɛ brocade lace, cotton lace, kente, mmaa ne mmarima ntaade papa, garment apapa, yɛ a ne boɔ no nso wɔ fam deɛ. Yɛmfa yɛn ani nkyɛ Ahodwo roundabout adeɛ bɛba hospital no akyi. 0593 784 494 Tabitha Kumi ɛnnɛ yi wɔatena ase wɔyɛ free screening ama prostrate ne diabetes foɔ wanya ɔhaw wɔ liver mu infections bɛrima wo tadua mu hyehye ɔbaa wo sisi bɛrima wo sisi wɔyɛ herbal treatment massage nso kɔ so yɛwɔ Nkran Madina Firestone foot bridge hɔ a Tarkwa Takoradi Sunyani ɛna Kumasi Sofolai Alignment 0202 347 647 Kangen Alkaline Water, Nsu korɔgyee, Wonom a ɛboa wo siesie nipadua no, magnesium, potassium ne iron no nti, ɛyɛ adwuma yie ma blood circulations yɛ adwuma na woyɛ obi a wowɔ heart burns deɛ a, wo haw nyinaa to atwa. Ɛyɛ a frɛ na gye wo orders 0241 449 191 Sarah Koba Unisex Fashion. Mmaa ne mmarima ntaadeɛ, nkwadaa deɛ ka ho, deɛ wɔde bɛgu wo kɔn mu, deɛ wɔde bɛhyɛ w'asom, deɛ wɔde bɛto wo nsa, wo mpaboa, wo baage a ɛsɛe wo kɔn ho no, ɛma yɛhunu sɛ ampa wonim mu ankasa. Yɛwɔ Soame, Kumasi, yɛbɛn Rome Hotel, yɛne Shell Filling Station di animhwɛ. Frɛ Nana Ahemaa 0244 797 215. Alice, ɛnna ɛyɛɛ dɛn? Pakyɛw ɛna me ne no tenaeɛ nti me ne no tenaeɛ bɛyɛ three months wɔ na nyinsɛn baeɛ na meka kyerɛ no sɛ mekra me maame sɛ mebɛdi paa nti no nyɛ adeɛ sɛ mɛwo ɛna ɔse nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛma masi anyinsɛn na mewo a ɔbɛtumi ahwɛ me ɛna ɔka kyerɛ ne nana na ne nana ka kyerɛ me sɛ mawo na wanhwɛ me anaa ɛna me sɛ ɔnyɛ ne saa na ɔmu ka kyerɛ me sɛ menwo ɔbɛhwɛ me ɛna mewoeɛ wanyɛ me bɔne nyinsɛn no wanyɛ me bɔne mewoo so no ɔhwɛɛ me. Afei di asɛm. Nti ɛtɔ so mienu Wo ɛna san nye mu bio. nyinsɛn ɛsan baeɛ. Amina, Nti. bue pono no ɛ. Fa baa ma me wae. Mm, kasa ahemaa, Nti Alice. ɛtɔ so mienu na nyinsɛn san baeɛ. Ɛno deɛ na ayakayakadeɛ no dɔɔso. Na Nti saa me tam wo na woyɛ de adwuma? Na metɔn nsuo. Na ɔno nso yɛ dɛn adwuma? Mason. Woyɛ mason? Aha, ɔno na ɛyɛ mason, me metɔn nsuo. Wakra sɛ wobɛdi paa afiri dɛn ma wahan mu no nso deɛ ɛyɛ asawa ne ɛwoɔ ne asikyire ne milk, honey and milk, efuro ɛyɛ ani hele hele na wafii mu sɛ ekuo ne edi wom na ɛ ɛ ɛdeɛ na ɛba Ghana yi eti second one nso woe. Home. Why? Problem deɛ wobɛnya bi. Alice, enti wo so wonye mu deɛ ɛtɔ so mmienu na ɛyɛ dɛn? Mepaakyɛw, deɛ edi kan menyaa 3 months no na ɔka kyerɛ me sɛ ne sister so ɔpɛ sɛ ɔbɛtena yɛ hɔ for 3 months na ɔde pɛ dan. Ɛna meka kyerɛ no sɛ yɛ ɔma no mmra na ɛnyɛ me nti na ɔbɛpɔɔ n'abusua. Ne sister nso na okura nkora four nti na ɔmo ayɛ five na aba aba abɛka nipa four ne ayɛ nipa nine. Na mo nyinaa mo gu daa baako. Mepaakyɛw, ae. Hey, wo kura mo dan ma w'abusua panyin awu. Mepaakyɛw, 24 firi me papa firi me kɔe ne wawu. Na w'abusua panyin awu. Na wo ne mmarima nine nnipa hey ah awurade maame memmoa anaa ma memmo. Mepaakyɛw mo me. Na ɛde adeɛ a wɔdɔ. Mepaakyɛw na baabi a mɛtena a mɛyɛ adwuma ni. Ti na ɛsɛ wo ne nipa mmarima sɛn na na ɛwɔ mu daa na na mo gu mu. Mmarima no na ɔmo yɛ mmiɛnsa. Ɛyi ne sister ba no ka ho four. Ɛdeɛ na ɔde ayɛ wo because wo kun wɔ ɔba sɛsi a wafrɛ sɛ wahu sɛ wo kasa ti kì í nto asɛm no nhyɛ ɔkyena na ɔno nso mmra wopɛ ne saa. Dabi yɛn ka ne ne. Ah wonie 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 ne yɛaka asɛm no ade na wompɛ sɛ ɔno ɔbɛtena mu ɔbɛtena ha bi ne yɛnka ne nɛ wobɛhyehyɛ mmara ma me ɛwɔ me kɔɔto dɛm Alice. Madam. Ka wɔni ka wɔni bɛrima dan ni wafrɛ wei brɛ yi sɛsi a sɛ watum sɛ woka sɛ nti kɔsrɛ yɛn ɔpɛ sɛ ɔkyena ɔno nso ba wonie wonie ɔka wo deɛ no ɔno aka no deɛ no afei yɛbu asɛm no wagyaa wo ɔne wagyae. Ayi saa no wɔka ba wɔse nkora no akɔyɛ mmiɛnsa ɔnhwɛ ɔmu ma memfrɛ no biom nti na. Sɛsɛ nkora no ayɛ mmiɛnsa. Mmarima mmienu ɔbaa baako. Sɛsɛ wote he. Mete baabi ɛkɔ ha ɛda no by the time koraa so wɔtua half half no me wɔde ma yɛ 3 years ma tea mu one and a half baaka one and a half fiewura no. Sɛsɛ nkora mmiɛnsa ɔna woyɛ de adwuma. Metɔn nsu. Na ɔno nso yɛ dɛn? Mesi na. Ɛna ɔso wɔnhwɛ nkora no bi mu. Ayi ma memfrɛ no. Ɔse ne problem ne sɛn? Wɔso wɔpɛ sɛ ɔgye nkora no de mom ɔmaame nam so sɛ mente ase. Sɛ wo te ase a wonwuyɛ ɔbɛgye wo ma ɛ twa so yɛ din yɛ ɛnkasa ale sɛ yɛ din na ɛnsi ai ɛnsi kɔɔ no tum na wafrɛ sɛ ɔkyena no ɔbɛba no yɛhwɛ asɛm koro a ɔde ba.